Eguswaye wa pomudi mu nsam nene se wokọ Bomfa Achiase wo dwabe mansini mu wasante mantemu a pomudi adwumayefo ni nyina titiru ni anesefo no wo mo anim nyina ye sere efise bre bi atwamu na ba bi a wodo onti beto no na dene to mo de dan Adom Kasee me edi tu dene ya make say mansini mu krache pani asi eye nurses quarters de ama wo ma Adom Kasee etwaso enche bia na Adom Kasee ede betu dwase apomdi adwumayefo wo Bomfa Achiase wo dwabe mansini ne mu etoto asere mpanimfo sada Roma onsiesie wo mo bangolo no ema wo mo eneyi seria hye adwumayefo yi afono ma esanse Adom Kasee ebebo amane no mansini krache omane aboaje ama adwumayefo ahye adwuma no ase a ekonkan pa omanfo bi ni Adom Kasee etwetwe enkomo Sabri Adom TV achiasema nyina tamochi onso so ebesere se abrebia momo echidom na momo ayo edumadi bia yedi media basobode kese e de ma MCE Sabri yenya no dwabe municipal na mesade basobode kese pa etosomimu e de ma Adom TV se dani dani na omtimtutu na ma otumrika ebe edumadi mu e ma ne yeso kokora we de e na ase e na de ma Adom Erikosa Ibosompem a physician assistant e Achiase Health Center no ni Adom Kasee etwetwe enkomo ama ene yankopon adom atonsupa oguso ama yehun sasai bebre ewo ye hawaii betum nim ena anamo amutufa ele masu bebre enso ebese se bebre wo enye wenko na yenye na ahanyefe na enye krabehwe MCE die bekase yankopon hira ni bebre na mention ni bebre ze ba ya ye how efa mo so mo ana so te wa na tuwana mo ama sesi ya kotesa na daroma nya kotesa kama yesi enche kra bi atire so be match mu na are ready Adom Kasee ene mansini krache omane aboaje etwetwe enkomo na odi tuja se enche edan yi obeje mu ediama apomuden adwumayefo no eba apomuden sema nipa bra bomudini emfa ni agro na yehunse Achiase so omuwo ohaw kakra ma efa apomuden adwumayefo no mo ba bi ombeda kra ya na problem enti yenso yehunse no adubra ewose etimi boa ne yepa ba bi kama ema o mse de be o mo ba ombenya baby adamo mosuma duom do manya hodin ya nija etumano etimi no kasa assembly no yesi nurses quarters a nyame adoma baby March ending e wo se etimi wie ya de bosome miensa pe na esi na akọ baby adu a boss kama okodu a ni bagiye enti eguso a boy homodi se entama bosome miensa ya March enkwa wie na etimi wie nurses quarters no ya March asema